tine frame Katakyie Adubɔfoɔ Kwao no yo madama said na me di ka kyerem se ebra sabi wunya akonya ne si bibi kyire yewura ewie ne dane fi hansafo nyina edema ase ne sen me ni Gyaasehene ene Asantehene efi na wotim so eye me na me efiwura baabi Asantehene da bia eye me na me dia a mehwe so timini efiwura anuntina e dansafo ne nyina de maame no yo madama yemfiti ase emfiri ha ne yewura na dama ma heni ayefe ayakono nanso ye wonema ni bia eno behu na nipa bi afade a mo befade awura manhyia fikesi mu asabi kotokwanyima ko ne krachi ye bodewuru sebi mo ba behwe na mu nukura no eniema omo de ba no bi sumade ne niema akase de tutu yensa enase awuro nyina agum wada ma obeye fie wura ya mamra ni amane wonimi yemfiti asemfiri ye nananum ahema no sebi kane no ka yehu se makeup awodo ne sumade awodo ne etu afra sei na hosi echirimfa ni nyina anya Asante amane ohima biara sabi ebru oye ba penina na oye hima wo kruso no sabi akora ebu nsa na ochima wo na ogoro ne bra na wo baguru ne brai wo be ya Asante amane ne amane na wo akohyehe wonsa na wo hye makeups ne ade no enya Asante amane enya ya henie no nene no ahima afo no de aye life ena wo mubo nenso so amane pa de entesa tubusamia enya ne kwankora no ubusamia ena ahima afo bia nso so ni wa sabi ebru sabi enya do ohima bia wona fade ohima bia wona mpesi ehwe ho yi no ye wo ba panyi ye wo manhima ene wo fie ba panyi amanhima no ene wo mafade ne se o mutimi fa kroponchini ye na onu ni wura ana o manhine no afa benchini ene ohima bia na di chini ye sini so ohima bia ni tumi so odi chini be sini so aba sabe menhia kotofim apart from so ye o manhima because wura no se bia me bo basa se me ba me de kroponchini ye sini so na ede na me hima so de kroponchini sini so enye ne sa e wa manim nti oba bia ni tumi se ukuro mu dia utim di chini bia na afade bi ana bibi na no oba no afa benchini ofa benchini dia wutimi efa kroponchini na apart from say ukuro mu timi mfa chini bia anko ba bia me kwa ye bia se na onye manhema na obato me ho me mo odumo chini oso nya Asante amane na de obusa amane a ewo ho na ye yo wadama uchirem no ukan se ye wo manhema ye wo ba panyini ene ye wo efie ba panyini na nese de wo chirem am ye hu se manhema na wotumi se omo no fa sa afade ne ba panyini fo no so ne obehu omo so no e bia yi ase ene afade a se bi kroma fa no chense ono kra ye manhema anu na me se enya Asante amane se me obatumi ebiye bia se na ofa afade Asantehene mfa ma wo no wo de ye ho a enya manina owie dibere ti kwan bia so amfa so amani a chiwdedua na ba bia asem no se kotokohene ni nkura ne bedura mema na du enya Asante amane eno go hu ahima fo no mhihye sikampa boa sabe ebru sabe enya do na Asantehene makura wo hye sikampa boa ena no obi asori anu wo hye sikampa boa wo pim so nko na de ma o ma apia du hini bi ena obi a wona fade apia du hini nko na tim hye sikampa oni amahene na wo ya mahima akura na Asante amane mu kwanza wo hye sikampa boa ko so Asantehene makura hye sikampa boa na no ya edida no wo hye sikampa boa na so so ane aya afefede ena nimi na so ya wo mo ya mpaboa no cha no ne member wo mo so obi enu se ofasa afade na wonu kwasa wo ye sampaboa ma no ene no maye ahima afo no ne enye buni ani die ne se manya akwanya abopem so ade emre bia no aise bible mu nsem emre bia meba ene ma baye nhihye ni Asante amane ni amane nti na de wo no kan je wo kan se mu efa sabi nananum ahima omo no efa sa afade ene se de wo kan bebri ye kura ne na moyehu dudu na se no mafa na ye kan nya Asante amane ni amane ne ya wuru ni na agumi sabi yesi ye gya hodi amanchiri mo so ebei na nipo no abehu se bia ne hima ne kuro no ma afa afade wi a
ɛbɛyɛ den nkyɛkyɛ bɛn na na sɛnsɛm bɛ ne yɛ ka kyɛ na nanom a sɛ bɔ mu so tete nkonnwa so sɛ ɔmo homa na ɔmo no deɛ nsɛm na ɛsɛ ɔmo ka ɛde kyerɛ ɔmo ɛnɛ ni nyinaa bɛba sɛ ma ba ɔpem so radio Asantehene radio ni ma ba so yi sɛ yɛ bɛbɔ dawuru ɛwɔ so yɛ ne nananom nyinaa hyia wo a wafadeɛ nya ɔhene biara ne da apakan mu yɛwɔ apakan hene wɔ hɔ ɛne yɛwɔ kɔpɔnkyiniyɛ hene wɔ hɔ ɛnyɛ ɔhene biara nso na sɛbi ebu sɛbi anya do ɔfa bankyiniyɛ ɛde si ne so ɛnɛ deɛ ɔmbɛ han bi ɛnna ahemfo no nso so sɛbi yɛwɔ mu bebree yɛwɔ amahene yɛwɔ brempɔn yɛwɔ dikuro yɛwɔ bebrebe ɛnna obiara nso sɔre a onim sɛ wɔsɔ akyerɛ Asantehene sɛbi afena koraa yɛde sɔre no ɛwɔ mu mpanyin na wokɔ sɔre wɔ sankora se a ɛno nkyerɛ sɛ sɛbi ebu sɛbi anya do ne bu abasa yɛ pɛ ɔmo mu sɔre sankora se nyinaa na ɛyɛ ahenkwahene ɛna ahenkwahene ne nyinaa nso so me na me da no efia ahenkwa bia me bu abasa me dwumadie paa no kɔso wɔtumfoɔ henkwafoɔ nyinaa hyɛ me nsa wɔtumfoɔ afadeɛ bia ɔbɛfa kyiniyɛ ɔbɛfa ntoma ɔbɛfa kyaakyaaw mpaboa hene anonomsa hene ɔmo nyinaa yɛ sɛbe dwumadie a medie na ɔmo di ma me to ɔmo nyinaa yɛ Gyaasefo a sɛbe dwumadie na ɔmo kyekyere ɛbɛbɔ me so mekae paa sɛ abra na wosi bia kyewa kae sɛ wobɛn henkwafoɔ nyinaa wobɛfa ɔmo na wɔso ahwɛ ɔmo akɔneaba na nnɛ no sɛdeɛ na wokan sɛ bɛnkyinye yɛ a yɛka ho asɛm ɛnɛ nipa no kɔ yi a na ɔbɛfa na egu kan mu sɛbi kotokɔhene afadeɛ kora nnɛ ɛwɔ abɔnten a sɛbi nipa bi mu ɛyɛ saa nneɛma nyinaa bi na ɛno nyinaa wɔ hɔ tete hɔnom no mea mehu bi medi ahenkwa 35 years ansa na sɛbi Asantehene de akɔdwan ma me woba ɛsɛ sɛbi ebu Asantehene afadeɛ yɛhu sɛ bi afa wa meyɛ ahenkwa no mepa ntoma no na mede akɔma Abrasehene kyaakyaaw ɛhyɛ wo Asantehene kyaakyaaw wohyɛ bi mɛkyi kyaakyaaw no de akɔma sɛbi mpaboa hene ɛno koraa no nso ɛyɛ amaninya ɛnɛ Asantehene afadeɛ na ano mehwɛ sɛ yɛayɛ bi akɔma ɛwɔhene bi so nya hene no ɛnyɛ buo ne ɛne deɛ nti medeɛ mefa akɔnya yi so akasa akyerɛ ɔmo yɛ ntoma no sɛbi Asantehene ntoma koraa wokɔbɔ nwura a nipa baako nson ɛna nwene obiara wɔ ne partner wɔ nwene ba wonwene wei ne ɛba a yɛde ama Abrasehene akeka nsiani nti obiara wɔda mu sononko a ɛnnɛ no deɛ ayɛ afadeɛ nti obiara sikabɔne no akɔgye na ɔyɛ sɛbi Asantehene afadeɛ ne nyinaa yɛbɛtena se ne ayɛ nhyehyɛ yɛbɛkɔ National House of Chiefs afrɛ nananom nyinara sɛbi Asantehene bɔ ɔkonwa no wɔde wɔ nafadeɛ a wɔde aka wo ho nti sɛ wo wamfa nka ho na ɔkɔyɛ bibi saa wɔwia diberɛ ɛyɛ amaninya ɛnɛ ne hemfo no bi bɛsuae a ɔmo nna apakan mu ɛnam sɛ ahenkwafo wɔ fia no nti na ɔmo de apakan akɔduma no wada mu ne nyinaa yɛbɛka ho asɛm wonna apakan mu okuma sɛ ni kwan sɛ wokɔ kurom koraa wokɔda apakan mu ɛkɔ so paa ɛkɔ so na ne nyinaa no sɛ ɛnam TikTok nti media mede fa akɔnya so sɛ wo apakan na wakɔnya ho bɛnkyinɛ na wakɔnya ho na mehu na wɔ TikTok a mɛfrɛ wo manhyia na mede wakɔ mu nua panyin no saa man no ɔnna me ne hwɛ fia na yɛafa amanneɛ kwa so na amanneɛ Sante amanneɛ kwa so na yɛde ato yɛ wura anim na deɛ ɛsɛ ɛyɛ obi asa akɔnwa no ne ɛbɛpa mu afiri so sɛ amanneɛ ne ɛbɛmu ɔnya na yɛma ɔnya na amanneɛ da hɔ no ɔdɛ ma yɛhwɛ nananom a ɛwɔ tumi nua na wɔwɔ akɔnya no sɛ wɔde kyiniɛ si ne so wura fie ha nano yɛ bi siyɛ sɛbi sɛ yɛwura tena se adi asɛm sɛ yɛdi akwasidɛ sɛ yɛdi awukudɛ na mfoni bi timi de kyiniɛ no firi ɔmo so a de bɛwuram ɛtena se na kyiniɛ no da so si ɔmo so kɔpem sɛ yɛhu sɛ yɛwura ba ansa na sɛ yɛbɛdum no koraa yɛdum kyiniɛ no mfoni nyinaa wɔ kwan sɛ yɛde kyiniɛ si ɔmo so wura fi kɛseɛ mu nana ɛnyɛ Asante amanneɛ wɔn mo timi de kyiniɛ wura ahemfie baafoɔ bantama hene akyɛmfoɔ akɔwura asafo hene ɛna firi wɔn nso so a na aba akyɛmpen hene na nka firi wɔn na nka batafo tafo no firi wɔn na nka dɔnten hene deɛ mehu yɛ no mbɛhu yɛ no ɔmo nyinaa flag esisi wɔn ka anim sɛ nipa no na wɔn tumi so ɔmo de kyiniɛ si wɔn so na nsɛsɛ no deɛ mefa akɔnya yi so sɛ ɔbrempɔn biara titwa no obi antimi mfa kyiniɛ ma
oba Asantehene chine e benchine ni aso asisu ni wo kwansa wo fa chine e de ba hemfie enti awukude ho onya Manhyene na wa nyame fa kwanya so di chine esiw so ba awukude oba bia ohene je aseda na ubenya amane efie ni ya media uko fie bi ma emu hyehyɛ na ɛsɛ wo yɛ da di so ni na me fie wura enti wo ba ma kyerɛ sɛ aha menura tu yɛ asoɔden dia ofia obi ani hutumi sɛ odi kyine enti free na lekɔ ɛkyerɛ nyambo Asantema betrans obi a obadi kyine besi ne so abra wonu hu kwan sɛ odi kyine me na nyamane na obusa ye ho no me na me fie wura ɛhyehyɛ me na me hyehyɛ mbra ma wo ubetimi adi so anu odi so ntimi a nani membeji dan no wa be waste me time no na mane yo wadama ye ka eseseye no ye di hu komo yi enne ye sanfanfa ehenkwa no so sabi wabeye sabi fi wa woni mo henkwafo nyina enne sabi hoho bi beba nipa bi beba na enne ye 2f ne ka ho ne ye sano ha ne ye se ne de sa ne no nyina no enne social media ne TikTok abai ne da bontin sansese ni nyina no wadam madwene ho se mo behwe ehozo makɔ emra Asantema cancer trance na sabi me kwaje microphone ene me ya announcement so we Manhyene na sa ahenkwa ni bia ba o ka ho a memfi no eno efi ahenkwafo esori tia me edidi matem ne nso sabi bu Asantehene ama metumi ni de tete okura na me kosa mekɔ ewu okura mewu nti na me fa kwanyan so so wo hini bia na ahenkwa bia obeba o ka ho bia uni ho kwan ko Asantehene ama ma achrochro din wa office ye do to adwuma ma ebe ye do bato pesika ye adwuma de be mo uni kwan se obeba attack obeba attack yetimi bu obi kura nsem ewa eni Asante amane se ubekọ no na ye se Asantehene di Asantehene fie de enye on ahemfonko ministers Asantehene fie de okwa na ahemkwafo yi omo tata e basana na ese de sebi bru chiame ni ye oye ana wo hwe omo na wo take amafo take na wo hwe ahemfie ha ya na obi hu de Asantehene ye me fa kwanya esu aka ahemkwafo Asantehene tuo muka 837 awu da pay rules sabibu usa yari a wasa de wako hospital ube ko school a wo mu bia na wo anko school ube ko school wasa fa hoka nokre na minti ni pa bi ni mase na wiase su de nya ni pa nyina na obeye papa be so mu nyina ni ibi kan sabi nsem fu de chira me yesu ye mapan na bible kura kan wase upese yesu na kan wase upese ni pa nyina mo di mpa adue Asantehene wo ye bi papa nokre pa o ye bi papa na me nkan nyina o ye bi papa o ye bi na no ye buy ka electricity ba fia 7 billion cedis ebi no tunso fridge room insia ina Asantehene sa no adwuma tina na Asantehene ye bi nto ka henkwafo na sema nya henkwafo nkuna sabi wo Asantehene hwe mu nyina efia obi o tie bia o yare bia Asantehene obi hospital akọ ni free ya nyisika tin kwafo na omo yesa na buni ani die men se enya adwuma obetimi aya atena hoda nokre na no me koka ibisi yesa wo madwuma die no mu bedi ade adwuma na aye tinana enya me pena me di gina ha na me ka ana me di aba ha nokre sabi mi gitumi ni free baabi na me di aba ye adwuma ewo baabi a wo mu se fie ni ye me di ade ne fie no eye media no kura sabi ebru Asantehene tim e basa baabi nu ana baabi elikia ana se a me bona mane se pese me ye fie ni asana wa ma me kwan ti hana meti no meti se Asantehene Gyaasehene e fie ya metim eye media opun so e kura ye besi e kura se Asantehene bo ma mane se bo ba sama kwan ye de radio breme sana me ni apani se do de na de unsam de ni gaya e de mamu ti sana ti afia henkwafo ne de sabi bru meka se kura me wa me pia ebi bedi matam na wudi matam emra kwan ho police anam de na ma na wache tete jo etefo ye ni Katakyie Adubɔfoɔ Kwao otumfuo Gyaasehene bobasanda etwetwe nkomo ewa adumanko ase dwumadie ye hwe ne amamra ni amane kwan so niemu anaka ne ni ho anne ababe wura ahenie mu asabi sei ahenie wadam yofa akonya so kane no
na social media no nseda eni ho no nanso na ye wonananom bia se bobi ka asem o te se dia no pawutie a uma yetiefuo no mo hwe nyina hu niema akyea me yi kane na nipa bi ka asem a enimu a ne nya ne mfuni bia so gyina se enye no kura BBC trati chichirim ene ase nananom atiada se bi na no kura yura ka se bibia no ye gyaa se chiame on na meka on na meyi no so nsem no bi wo ho a yenna nananom nyina na tena ase ka nsem no nanso no beti social media no ka nsem ye nya nananom ba kokura se o sore akasa se dabi ensem no nya didi atam na mo se no se ni na koye ene ni nyina atiada na dia mani nyina atiada se bi ya na ehu ehye nipa bi mu ehu ehye nipa mu se bebu se benya do oba na wo beka no anka ni ya obefa ho anyamane na emom de radio isu de ena mema ba emetise bibia ekoso efa social media meba na maba be kanta because Asantehene chichire wo chichira man ya nyina na wo chichire man ya man ti se chia me ka asem that's obi kwotena ba bi na wo se chia media se ni yen nananom bitimi bowram etimi ekanta no eti busaya se de memma kwankra se ni social media wo yo hene wafade enu se wo fa na wo di kosi so na me hunu pe eno ase ma me afrefro chire bia wo ye na abrochi memu de ese fa santimemu ana Ghana memu a wo hye kotoko hena se ana wo ye Asantehene pa de me chire wa Asante amane ani amane a ni wafade ene bohu na ehimfu no bia himafo yesi sewua hima nkoso hima no wote odi chini yesi ni so no oba dua bi humre nana yenye ne sa ho ana mebe yenye sa se do chin Manhyia ana se obrempon ne hima ana dikrufuo no omo titru dikrufuo no sabi na fade kro obefa na chen yura na wasoma ne se onko sabi eyi na se onko sina na obabi no afade a wode be wura ho no woten na akoyes ene no sabi je ne ka se omo ye empabo ne yi wadama ono no se onipa na be kire ne se ya yi we ma ya esese no ye kan ya ye fa fidie so ma ato krama na nano no ahimai omo so no se ye de anu kana fidie so a obi beti beka so ye adwuma sabi oba manhye fikasi mu a wadama ha nyina se de okay oni fiwura omo mo ye nsabonkum so omo animu ne ye kire nyina no anamon be na no so yetu ade afa ho ese amane ade betu afa ho se bi kuro bi wa bi so to aso minu apanyine ne Manhyia ti mi Manhyia be hia na mene naka omo mo ye chacha wo na nim ho ene baabi omo ye chacha obi ene omo be kasa ena me fa radio yi so aka se oba na se wo hene ese oba na se chacha no ye ofa ubato na woto a wuntimi mfa nhye emma Asantehene eni manani fie se bi bafo kantankanji kwa hu se wa hye chacha obi na reflect a otimi me ewuro se wo hye skampa bo abafia se Asante amane ne amane ene e be start ne aye enti wo ba unima fa wo chacha mi no ye ka titwo sana ne no wo ba no fa chacha mi no no fa ntoma mi no ebia na sebe ebru one kotokoyene abehia wo behia pe no kopa ten aprakuma wo aprakese awede obubo na me baji krofo no so wo di kro de sebe ebru sebe anyado wo ni kwan se wo di chini akurasi so se wo di chini besi so na bia wuwa usu a kire no o ya besi na yi na o ko baabi wantimi anko na wo yi se kokosi na no de otimi ma kwan se fa chini esi so na ne obati social media wo di kro bi na o di chini esi ni so na o ko na wa hyehye no ho te se me ubato me wo yese meda se bo hu ya na mo aworo bi kura na wura no kura se bi bu se be nyado o meme ehimfu na wo no se bi bi di dabi achi nana enye se obi asoro asebe ye hene ehimfu no ebi di dabi achi se bi mfuna no kura edi swai no ebi edi dabi achi ena nye no ko kwa ba mu a ena ko school ma e wo school prefect ena wo class prefect bibia wo ena ko police mu a district commander oni divisional commander nyepe ena divisional commander na regional commander eye ni disho ewu na no ai sa ba fo bia to na sawram
na me mmom de ba to me a na no ye ase ba ma kwasi agema yire yi ase nka we kuma yin oba odi chinye nam sidapida bi mma ni dum no oba to me ma odum no ebodu Asantehene nim na se menya amane na ma ya ho amane ni amane ma mo odum no ya nka we tra nka we ne di hima na ontimi fa nanti kuma se abonten so na ma mpon hima ba o yisu kropon chine gete oba o yisu kropon chine na ko franco hima na o so enya amane nye buru ni ani di kura tina nananum de o busa na jo atiefo ye ne Katakyie Adubɔfoɔ Kwao tumfo Gyaasehene ana edin komo anopai amamre ne amane kwanso ne mu asabi yewura eboya akonya ne bia ne nafade a ode to ho na neno sabi Katakyie wadama yebisa ne mu sawe so ye kan yesi fie ha nanso nananum bi wo ha omma fie ha se wanya yiwo ne kurum se ne busuani anase ne honipa bia wo ne kurum no obehwe na ne nasisi akokoro aso ene ekoso ewo ho ne nasisi akokoro aso benchinya hodo atwa no asia ya ka finance animu a enya asem ketwa sa nyoma no so ni se wanfa mafia no ye no ho a no de ye gya no ma ne ye sa nyoma no so we Asantehene mu hanko ade a yetimi kochi ni dudua because akokoro wa na ye de na esiso Asantehene nko ara ana ne obi efiro no ma antoa himbi na antoa hene ana osama ne chem pomponsu cheno wode ma no ehye da ho wode betena antoa no watia wa kurukuru waso but wontimi mfam free antoa nkokuru biara so wode ama wonti na wode nam na wode yenye ne sababia wose antoa nko ana fatena puduo ne fatena na wontimi mfam free a enko sabe amayi ni bi ayiso wontwema koso amayi ni de Asantehene di tumi amomo sabe ntankese kura no mutimi di na omu ntankese si omu kroma ansa na ombetimi di omu de beche omu de be otumfo amane bia otumfo akase bia montina ho na muni ti amayi na nko ana Asantehene di akrokrowa ene Asantehene afade ebi di amom na Asantehene kura sa pomponso no kura ho fama amayi no nyina so ene nyina ato jeje mu no busa na de o nti obi ayi hene ayi Asantehene ma na otimi de onyi hutumi so de ne nansi akrokro waso wadama ye kase antankase abamu ye hwe ho so kakra ene obia ma no so a wo kantankase nipa bitimi hye na chikura so wo kantankase sabi ensem bi ho a eba so a na nananum so agye atena so se de o kan se yewura nko a ana ntankase tofo wo kwan se bia wadane se munko hwema na se munko yewe mame na so ne etope nananum bebre ne akase se asem no baba beduru yewura nim kura ma no kura bamu no ene ye hwe wa ye fie wei sansem no nyina eno dodo na no social media no bi gina ho masem ko ahufie ye kan masem ko do nim ana ni pasmasi ebimu de sebi cha medin na ye ne na mesi jijiska wo meka ye beka wasema wasa ne mani nyina wa ye fie wei a sebi ede en boni ebefie say na wo ka fa ho de meka fa ho se ntankase a wo kan me wo fa me bedi na de ebi dida ho bebrebe na se de kotoko hina ye ne se ntankase no wo kan fuku me wo ntankase aburu be aduanan ne wo me Gyaase division enti se waka koduru oyoko efiri oyoko ana eba chidom ana eba me ho sana ankobia nso ntam ho se ye kanu foku time na ru ya krobi koyeme komprema na sama se wakanta nkase e de agum so memfamba na mi kire mi hu se entankase de my list ma register nti edu Gyaasehene so anu makogina nu na ma yere ma present case no nam dia motumfo sanete Jibino ayi de o makanta nkase ofo ase manhene e wo manim bade da list so me bomu ramane no kasa Asantehene me famra na me deko odeko enya se ufiti ya o kanta nkase na o de aduro odafo ani mu asam kan fere ati ehu obi ho
asɛm no obi so fa hu di nyamane nti ya na edi na wɔhwɛ ya na sebi wosu akɔfa wo edi nyamane wadama mepɛsɛ yɛgyina afadeɛ no so bi mu ɛnɛ yɛkan yɛmsi yɛtifo etie yɛ nananom dodo ne bia so etie yɛ kadekye wadama mepɛsɛ yɛtimu bi mu sɛ efia ha afadeɛ de ba sɛ yakosi dɛnɛ nipa no ɔbɔ life a mpɛsɛ hu sɛ ɔno pa ne dɛm a ɔdress yie nti akwasi dɛ wɔ ba ɛnya asɛnketoa ne ntwa aseɛ kura ɔde betwa na se kura no na me yɛ bi deɛ danta ɛne saa nneɛma ne nyinaa no sɛbi efie ne sɛmonsa ɛbɛkɔ yie ɛnkɔ yɛ ne nyinaa gyina mo so ɛbɛyi sɛbi ahenkwa bi kura pasma kati wɔ de faw so sɛ kakyi wada me mpɛsɛ me de tumi wɔ anim sɛ se ne saa hyehyɛ wei ɛne afadeɛ ne titiriw anamo mutu wadi ka kyerɛ mu bi nanso sɛ yɛntimi biam ama yɛtiefo mu tie ankɔ a sɛ bia ɔba no tumi sisi a sɛ bia atiefo no mu tie no frɛ nsɛm a wɔ hɔ no afadeɛ ne deɛ Fredua afadeɛ ne deɛ ɛnam sensi so bim Asantehene ɔde akonnwa ma obia wo ho nneɛma nti na sɛ biebi sɛ bɛnya do ɔhene usu akyerɛ Asantehene wi a wɔyi ne secretary na kyeame na abrempɔfo ya bebu nneɛma ma wo nti nneɛma yɛbɛbu ama wo no ɛna ɛsɛ wohwɛ so na wofa na adeɛ wɔ aduane a wɔmbɛtɔ ma no bɔkyi aso no yɛwakyi wadeɛ nti nɛndo deɛ ɛfiri na akɔ deɛ me ankasa me ba me bibia ma deɛ firi na akɔ kantankankyi ɛbɛdi ho dwuma papapapapa nti mefa akɔnya so sɛ nananom sɛ meyɛmfa ne hahan ɛnkɔ aprenkansi ma fie nti wo ba a wafadeɛ hwɛ ne yie wobɛtom pɛ ɛne amaninya edwan nso so yɛgye wɔ edwan akɛseɛ nko a nti obiara fantu ne ho fo sɛ woba Asantehene fie kyiniɛ Asantehene ne hu kwan sɛ wode kyiniɛ na amane ɛda hɔ no bia abadwafoɔ no wɔ nsɛm baako mmienu a ɔmo so de bɛka wo deɛ wo na yɛno fie wura deɛ nsɛm a wɔ nyinaa no yɛmusa yɛntanya no dwumadi nti baako a mpɛsɛ mbisa mewura ɔdama na woka biribi sɛ ɛnkane na wotumi gye obi ntoma ade kɔma ɛyɛ ɔtumfoɔ Gyaasehene ɛyɛ wɔfa na nyankasa so mehu bi firi 2000 rɔba no wobɛfie ase a ahenkwa ɛnam biaa adeɛ a wɔhwɛ yɛ afadeɛ sɛ yɛ sika mpaboa sɛ mpaboa bi ntoma bi na wakɔfa a ɛwɔ soro ɔmɛgye sisi a ba ne yɛ ɛkasa deɛ nkwa no ahwɛ saa nneɛma no sɛ mpaboa sɛ ntoma nyɛ no hwɛ ɔmba wo nkyɛn no yɛ nkɔmɔ foforɔ nti mbese sɛ adwuma so bɛyɛ mmerama wa ne na gyina nkwa no so sɛ bia wɔhyehyɛ workshop bia obɛhyia mu nyinaa na wayɛ amu na ɔbɛtumi ayɛ adwuma no ɛfi sɛ wo deɛ ɔyɛ baako ntumi nkɔ baabi a bia nkwa no so wodɔɔso sɛ wɔka sɛ bɛyɛ sɛ aha wɔtwe ne akyire ɛna ɔmo ha yiwa etu ɔmo ka ɛdi deɛ nhyehyɛ na wayɛ de mahenkwa na ɔbɛtumi ayɛ adwuma no ama wo so dwumadie no ayɛ mmerɛ ɛde ama wo ase deɛ wobusa me deɛ ahenkwafo yɛ a wokan ɛnyɛ sɛ ɔhenkwa biaa na wokɔgye adeɛ yɛwɔ Abenasehene wɔne fira Asantehene ntoma yɛwɔ ne henkwafo wɔ hɔ a ɛno sɛ wofa ntoma bi na sɛ ɛnyɛ sɛ wo ɛbɛn wo Asantehene pɛ saa Abenasefoɔ no ɛna timi gye saa ntoma no ɛna woba mpaboa so a yɛwɔ otumfoɔ mpaboa hene wofa mpaboa bi na sɛ nyɛ wafadeɛ na wofa ɛyɛwɔ ɛnyɛ sɛ ahenkwafo biara ɔmo ne nama yɛwɔ Abenasehene ɛyɛ nkwafo ɔno ofra Asantehene ntoma yɛwɔ mpaboa hene anonomsa hene ɛna yɛwɔ sanafo ɔmo paa ne dwumadie yɛ a wokan ɔmo ehu na ɔmo timi gye saa ntoma no anaasɛ wafadeɛ no na ɔmo de ba baako a mesa bisa de twato ɛyɛ deɛ ɛno ho ma afadeɛ no atu afra ama mu ayɛ dene ɛyɛ abempɔn apanima anaasɛ ɔmo Gyaase no mo na ɛyɛ saa ɛnyema no wobɛkɔ baabi obi wɔ kwan na wobɛkɔ no akorokoro bi wɔyɛ ɔbempɔn bi Gyaase ebi da ne hɔ nom ɔmfa mpia abɔnten ɛda ɔno ana ahemfie mo na ɔda ama obi saa no ama mani amane ne mano kwan sɛ yɛhyɛ ɔno ana pɛtɛ mu na otietia so no so wɔyɛ dukuro bi
apani ma woni hutumi wo de wo bi sa na be ka kire me why pacho wo bi sa na me kan kire nse wo no wura no kura woni hutumi so wo fa sa afade no no fa ana wo be fa so a wo fa na o de abakum bible say yen so kan ya hye kodo ase echa sa wo de akɔhye kodo ase ni bibi wo so mogre nti wo de wo bibi sa mama sonte dase se wo ka se mu betu ho na mo eno so be boa ama obi ehu idibe obi wo ba wo kwa kugya okwan wo so wo san ho wa fa no kwa che ni wura na woni nam no ene no atu afra e ba sa yehu de oye bempon yehu de oye manhene yehu de mu atu afra chini akese akese no doso na me fa kwanya yiso sebe Asantehene me na me kofa no edin frifie me ne sama hene ne edin naba na no na yi mewu ye aye kufio unhu se makofa Asantehene edi chini yesi so da koso mo bia no mekɔ na meba mekɔ na meba eni mu nko ahenkwafo nyina meka momani mu nko ne se samanka sumanka ayenkɔ no makɔ no atikɔ nko se yini nsa na bia yakɔ anom sane amane nsan tu ya amane ne otu atene eso wu se chini yesi so eno nche se menye bu abasa Gyaasehene ne nananom nyina ye Gyaasefo metime ga se obi mfa ni chini mbesi me so na hia se de peta kro nam so kro ni se meni bu abasa ene bu abasa nso so ba akopɛ Asantehene obi nka ho enti enye se chini yesi so a se bia me ba kantankanji wona ho a simple eniema ba akopɛ ne da ne nsa na obi tim hyehyɛ medals mi uba to me sa ne sa di bire ni memo aworo na ubusa ade o musa di twato kra na na kan sem bi se mu swai wo sankwan se hono no omi na ye ahenkwa hene wo so a swai wo bebe o hene trans wo e cancel no kesi mu ho obi wo kra so a bebe wa wuna emfa sem kwanto yiwanim ezo na ni nyina na fra omu swai wo sankwan se hono no ene mi bibia pa no pese wo ka kire na onte ase ise wo kwa anso pese o kire se ono so swai wo kesi mu hono bi apa ni na aframbe eno de ya me pa se na na so mutu na mo a mutu na mo na nyeni kire ya ebe mi de papa se de bia do hu ba bi ogina yo me da se if you are adama nana Asantehene se wo be so a kire na to da bi no bi be so ani edi asemi a osore no akɔworo no no asesa no ensesa hono ma hu nipa na wo be so ani dibre nipa na wo be so ana enya ntoma nyina biara na Asantehene ede tena sema edi so a kire no ana afuna no so yo bia afuna wo di so aye ena yie nyina so ni so awo sabe kese mu eya nhyehye afuna bia wo ba bia wo twe no a wo di so aye ahwebai ena epanyini ene opim so penso saa na napokuare edi pomponso ba ti ahwebai na ye panyini na so pomponso no abanyini abeye kese achen ahwebai eso so ba bia obi a di so aye enti sa sankrasefo na omu so aye no sebe ni omu yonko eni bia sebe asokoro mampon hene ene omu yonko ni bia bo abasa ni omu yonko ni sebe obumpon kese bia na memfa nko o man so meka sebe Asantehene bempon fo kra nti na Asantehene ukuso sankrasefo a ewo dibra wudi ti na o ma ukuso ketewa mu no ena uso akese ma yehu wai ono de Asantehene abedi asema wie na wabre no o sistra ma metra mensa krase ya na menye ma ho na ne ya ma wase bibi a kire no no nche ya me kwa na usa me ho enya Asantehene enti wo bi obi abesua bia no e wo se uso awa uni wo hina uni kwa se wo fa benchine komponchine ba bia bo men bia ansa na wo fa benchine no ana beda pakam eno besere yewura wadawo na yie bia me kwa na me siye ana yie we dia nka ma me fa pakaya ka be me de na no so wo de ma da krope on fa man se tue mu da me ti we Asantehene suma me
ama me kosina na koda paka midru asebebru ahemfo akese omo nyina nam se yesi Asantehene esi anamu na ede eba me nkokasa me Asantehene ikokasa Asantehene na eba manya amane yewu ama na si anamu Katakyie Adubɔfoɔ Kwao na eba ena no ba ye no be ho anu obi ase me say yesi metum di probi osi bua basana me ti announcement me fro wa mo anya amane sina na bua basana si anamu ena eba no wo kwaye sase na bua basana eba no wi dibre abra nso abia na miso mi wo fie yesi na bua basana eba na nso so menyam na meba sa asante amane no wadaruma Manhyia fasi o bibia beka Africa de mi bisa era ha me pa mi wadaruma se obi ba chia me anim na oba ba chia se wo ye brempon anase bia manhene bi se bo behwe nipa no entuma wo se kofom kora no enkofom enso akane ye wo hai obi ba chia sebe achia me na se wonya bia brempon bia ebi ogina kire na nkantoma na kofom na waworo mpaboa de nan atia so nanso nei no ehunu nsa akoka kora bon se nipa no de ne nsa hye ne boso ya kakra bi na wapia de abati mira wadaroma ho so no hu ne sei ni nyinara ye be ye hu adwuma enu ye wa hinkwafo fotosanfo na America no ubegyina Asantehene ma wo mu na ese wo prewo e ka kire se ye wabati ana wo ntuma ne kofom Asantehene ma de hinfu be mienu pe ene sebe omutimi de omuntuma chi Asantehene echamene ene bantuma ba mu hene omude enam echemu no di bra ba bia ewo no nti omude omuntuma omukom straight ye mo nkwa omuntuma bibi ntira ene ekonfo ahyehya ato enye ye ne ebedan no na obusa na amane nti ese firi na ko nyina ni nyina obete enka why ba ko amede ka ho obekọ na ebi adikuru bi sabi ebru sabi oson wanya yi na afi obehwe menchine ye bi abese enan ebi enum na afi afnafo so asan aka afna asiani sabi dikuru betimi ede benchine ye bi abe nan enum anan pomiansa kora no na afnafo asan aka asiani obehwe ohye sabi wode aya ahye ne ti asan ho niema bebre mi rawadaroma ne krobonche sabi dikuru wotimi yesa sa ye ne kurumu wo ye yi no oni hu kwan se wo yesa sa dikuru no sa wo yesa na mi hu a me bobu mponfo mane a sa afade na amfa na ye gi ade begu ahemfi ayese sabe wo akonya so ne Asantehene tu ye gi mpabo a ye de kogu archives museum na ya twere udi ambo ase se nipa smesi benten ye boni ni tu ne chache oni sa ne ye no enti sa nipa no se mi no mama so te na mi huna na ma fre na no bi asi ehwa ye ne na pani ma bi mi fre ne ba na sa man e ma ni nya mane eyiye mu ade wa fade ni nyina ye ho tumi si agye se me beto yi asa meje na me dia ba abebo charge that's not for that mira wadaroma misami jina ho na abiem sabi ebru sabi oson se dikuru no wonya yi a kine ban no wo kwan so ofa ana dodo osan na wo so ofa kine wo sukro ponchine nkwa wo ni kuro mo na so mi dikuru ni se me fansa atmetim ye media na se wo no wonya yi na se mi ba na mi sukro ponchine na me de kwa Asantehene mani meso odum ni de oni hutumi sana tie pepepe Asantehene mani ensesa no ese apra kuma hu apra kese a wabobo entimi atmetim dikro eswa kire mi na me ba yi na se me kropon chen esimi so oni hutumi se odi bisi ni so kra ese odum tentententem mira no wadaroma ofiri ho na wokọ a wo ho kwan so wo sa biem anase ni kwan so wo biem se wo ye odikro de mi firi wo de a wo ho kwan na hu ohini kase yete semme ana me ne ohini bi boss no so ba ebuo ne ani dia ode ma me no eso ode ma sa ohini no Santia Manhyia pa no that's Manhyia fasi that's enche abusafo ne Katakyie Adubɔfoɔ Kwao Gyaasehene ena edi enkomo afa ne
afade asabi na nanom dodo na atu afra enema nda na konya ho a wode atu na konya ho kwabna mamenti na ye sorry so agora ide no benchia na agora yenim sa brembonfo no sebi ebi di debi echi na ye wo mo nso a ebi ni ebija na ebi kotu obi eyi ase onim se we die bia me ni neja oye panyini chen enso esanka mani musu kura echile eni die bi di ma no no ot wonu wa he pompos eno no sa na ma no me sewusa ekwan be so na mo fa so e dia adadan dan sa na e nyina ma se bi obi ahu ba bi a odi se we no enye mitipen no se bi o emi panyini eni die ni obu esem de ma no me de ma no na enko yese yi nyina yepe opese o chese mi ni tumi boso Udasi se obusa sa akwanya yi ena me medical kan se mi koduru baabi na se mi fi se omo wo ho no omo su chen me Asantehene mu omo sore na mi hu bi se da wa se be katanka chi obo mo asore se Asantehene bofo bi ba na se wo afade ne obaji sisi a enti se bi ye wo bia ne na ne hina odie me na se media hen kwa che ntimi nim Asantehene ne amane mimi beto nko a mimi mu akonya no nase ti mimi beto a memo asore papa pepe me sama hene me na medi na chi me kotono ana obeto mu babia meti bia me sore minka mane nko achiri na no ya chame adu twumuwi onu ana ma metumi se menye meti wono ma di na wotweda oba mi pagya mi babia metie mafuna ne me bibia mede mano koso ye pe me kosoro ba sama hene o ye panyini chemi ni nyesi kampem se den no sebe woni sika kura mento no e wa hene mu ani obi susu ho a no wa fa ne se wanyini enfie be aduowotwe na wo waba wubu abasa wo yakura wo ba da be me makonwa na ye hwe ho eno ne tete akonwa enya abode ye wa abode ne wa gudie ye wo bi wa Asantehene oba wa mame mo hene koso ye me de agudie tete enti busa na amane wo ho no why enti yefo no de bebre bi di da bi achi ye nyina ntimi nyape e bi di da bi achi bebrebe enti wo bi anhwe na fade ne bibia wo hwe so na obaka se ayi hene oni we ye pe nya Asantehene why ene sanke ye mu panyini ye betu agum sa tie be enhyehyɛ awadama ye jamu akwa nhyehyɛ ne na pesi hu se bi mu abe fi wei brebe na mo ne nananom mu hia na nhyehyɛ ammo de ato ho nyina yi mo behwɛ ama mo di so na aboa ye be nhyehyɛ akọ national house apɛ baby kase ne nyina yaye sa school no obi ahu de so oye ma Asante akọ nanim yo kaje ye obreni nti ye di AC ansem a obeka e de atwato me da obi biase eda mo ma se Nyankopon aboa mama motimi afremi a yaba be ye nkyekire na efiri na ko bia mo fremi bia meba na ma ba ye nkyekire na ye de atutu ye hofo na me fa akwanya yiso eye bo ma akirikrom omu case bi enipa miensa bade oba ko afa ho tonton kirikrom nsase school nsase kura wo ton ti me fa akwanya yiso akase obi oboto kirikrom asase wonye hene wonye hwe wo de shibranti bia enye ekwan so ene no koka na obi se mi kura misika na mde to ade Asantehene mu ade Asantehene ye nhyehyɛ asase sem de Asantehene yere kano ena obrumpon ne Asantehene de asase mai enye se wodo asase edidi so wo se adu ne tete me kotete o tete no watete ne sei wo kurura ti me fa kwanya so e bo ma chirikrum wo beto asase bia wo bia kai hu se sku asase yenton Asantehene won twema wo me o case na me ne bre man ne busumu hene na bohye na wo fa tuntum bebrebe esusu mu e baaye no court abu dan ni nyina agu ebi kura de abrosan wo de se me di che school no ti me fa kwanya so ebi ana oni sika wo di dan ne beche enti mu hweye
ɛwɔ boma chikrum edawase yo kansia no pay yebeda ase pa yebeda ase sɛ wonya bread maya wabecheche nsem no ade amaye sɛ de okay ebre no so na yesato nsafro anim sɛ obeba na waboboye etiefo ye ne Katakyie Adubɔfoɔ Kwao otumfo Gyaasehene ene twetwe nkomo ano pay madama yense no so ne hu afade a obefa na odi abaha yetwa ho aba meba